Samna doso anwumrei ena yade eba abo nonsia Ghana mampani na nado dankwa kufuatu waninsa ntrofo 18 komo ewo atoye mantamu na eyade asamoa awolaya jefie kwame nso de atu dwawo trasa form for nanana de nyame anim ni ade atoye mantamu ewupa omaya fi samo bambo so for Yerua Dominic Netiworo waninsa ntrofo 18 komo afenso yabekwa nsanfo from na mrahye dwane ya wogene ode manfo a ewo garu ne tempani nso de ato oban no anim sa asrafo domo a abo na de hye no wonyem hwehwemu yenuaba nana ya chiritwie esi anamu won kramantam Ghana barasebe dwamu anwumrei obato yankra ekuo bi nso de aso abofom ya na rechine ya dawo baba ye boho ade ama de hye ewo abrepo mpasase ade hye nso ye wo offense wa santimantamu kansen bi na nsamtrofo so yenso yensa ka bi ena anwumrei ensam no pii ka ho a yesi nkunwa no yete ebro Sompa TV so ne wo sa hwe bi ne watie bi dia na jesa ade hye nso wa santimantamu efa ewo Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM no wachi yenuanom ya ewo pono na afenso hafo ne mpotamu eno eye Sompa 98.9 Sompa 98.9 na wo kobono na po ye fam so a Sompa 90.7 omo so efa kase yi anwumrei ensam doso pa 21st clinic kwa tranda nyame ya atom bobode na phone kiremu ho na ekwaje apom de siatica no ye ne ye expert 3A herbal center efra wo sefra bra ne tumni kabra na baji enuro no papa no ya kire se ye di sa kokko sisi ya de na feso yem tim no ase ye ahoɔden wo mpa boden na ma won san kamizo na feso 5G ne bi eno achi ya ma revisa universal natural clinic so frɛ sabra na ye nsayare IK herbal center ewo dwoso zongo janso na da roma na nwumrei na kwabra kese na Okosia ejewa akode boatin Ghana mampare His Excellency na nado dankwa kufaro ne nsamtrofo kasa efri atoye mantam no mu na atoye mantam wo afahye bia ya woni hu agrokra efere se elio afahye de se ye wo sahwi na ya na sahwi wioso empempine ya wota ehye safai omampani akopiem wo ho ensampi na ode atodwa ebra tra nkonwa nipa gitwi ege trada kopiem ewo ho ne nsam wo de mo eye tietietie asam no ni. Before I conclude, it is important to state that the Akufo-Addo government will continue to work to develop all parts of the country without any form of discrimination. I'm grateful to you, Katache, for the kind words you uttered about the performance of my government, whether it is in the road, education, or agricultural sectors, since I came to office in 2017. I will not relent in my efforts to help bring progress and prosperity to all parts of the country, whether they voted for me or not. And what she was kakra at the fast at the Aquan Hosam isitie. Nanam, I'm happy to inform you also. The government has extended the Sefiroso Town Roads project to Amalfi. The regional minister has informed me that the regional Tender Committee, which he chairs, will complete the contract review process in 2 weeks' time. The Department of Feeder Roads has completed the 3-kilometer Dosumwasi Road here in the Sefi Riasu municipality. This was undertaken as part of the rehabilitation of the Subwe in Kwantashralu Road. Speaking of the conditions of roads in the Western North region, it is important to bear in mind that the government has constructed 450 kilometers of roads in this region, an unprecedented figure in the history of the area. Na ne kwakwa mu kwa wahene ya wo sawi nzuazu oro kwa ne saye chidabo hene de masawi wi oso na nanamo atra nkonwa na na leo pani ya wotoso bi ansansamo a wode ya nsamtwofo kwan ni. Your Excellency, our request for cocoa processing industry has been an age-long decision even before you came up with the laudable idea of what has been capped, 1D1F. Somewhere in 2017, Asantine was said to do the second, made a similar proposal for a cocoa processing industry on land. Even though your tenure of office comes to an end next year, we believe that a move could be made for the next president to continue. We, the chiefs and people of the Serioso traditional area, are still looking ahead for this dream to be realized.
Nana Leo Penny ya watoso miensa wana yesawi inzuezu ahine nensamwa wadema nsamtrofoni. Awolaya Jefi Kwame wano ayoma hene ewo lowa azim. Ana wade tuja atrasa no baby oma gani ya kwa kodruno ye ihia konfo na se mpodu nsini bi se wabahye nkom no waka kire sa Ghana no ye mpuntuo eye akechi. Na watrasa no mu namnam so ma wakaka nioma bi a ema no gina so na atoymantamu wano to ababum se form of nananti wano to ampanyi na do so a na sa akwakoye oye ne kase pa adiama wonom. Wo se ne wokwa atoymantamu anyame anim ni empuntunyuma ya bo no sare Johnson abo akoko titiru ene won makwan ane ade enam so nti won mo kire se ne krampo no amahene be se du ya won wo atoymantamu wo ne mampanyi na do ahia ne nyina da akwakoye se hwebu ada mampanyi na do kase wi a na asasam no wo mo firi wokọ ya no asan so apere na so achi na asam no afa wakọ pi akwakoye ya wo sam ya wo no wasrasasa mampanyi na do wonya bibi dia 2024 ombasa sam madwene aye no kwar pefe a onhia de ye be kokọ mfunyi ho ye be ko malam ho akobisa de nana akufu ado onye Dr. Baumia aba no wonyi dibi owo bubi jema wase region fo ana to abewi a na nananom yakọ aban nyimpa weji aban ho a wase region hia sema ojikan onye akwan fitia de oye fofo nanan oye budgeter wase region akwan no ka ho ana we yefim yo tisiara obiara woji nokwar o sha so aguna nkwanta de orokota korade a obohu de hia nkwandam na ote ansa na na kufuado na Dr. Baumia obafa kwani do campaign na minyim the young politicians or kasa kire hia de yarokwa hia n'enyim ana yaresan MPP Berdo J yareka nokwara hia nkwan wa pro sin aban biara abeseneko the failure of Anwachi no wasanso to aso kire mu se atoymantam so afo no monyafo okire mensa wono so krampo no won moto na mako ha ama omko bi akasa denko a ene woka me kasa de me yo hin ohin so a wo mu Western region ha obiara ka no kwa a nye party gengen na odom no on ka de akwan riyeye na no home papa nye de yes share Western region house of chiefs bribia here regional minister mfibeya anana na enuma obeya regional minister speech kwara wa atra to hon bribiara ono na obekenkan kire hen roads ye dama contractor roads ye da meyi roads ye da meyi enkosi daben na ye betina ho komi yedam nanano ma hemfo ye Western region Mranti Messia for Western region. Maybe 100 brain so ya de aswar ko bisa. Yan regional minister ko be there. Contract na wada ma. Secondly takra aguna kwanta contract. Brain so ya de akwadwo ko bisa and that ben na wade free baba kwano do. Abusuani atenenkai aye wo mahene ye wo lowa azim awolai ajefi Kwame eriote se wo kase aban no eye di omutwamo o man no bambo so afro ira Dominic Nitiwu na nsamtrofo kasamo be kai na mo asene so na nsen asrafo no garu ene ne mpotamu adese no ehunu asemo pa asrafo no kohoma se wokekan wo ho kakra na no aka ho bi ma yewura yi wone nsamtrofo no wiase ngina no edi enkomo opani no asemo wade ma ye eyetietia wo se adese ye won potem honom no obi anka na koma emfanto ne yam se omo etiase de wo so mo ye ba bi osum tu mo na de sibia no won ba ye ne sa pepepepepepe nti obia entwe ne boase working very hard to ensure that Ghana remains very peaceful and that all persons who work for the security of this nation work to the best of their ability and are given the equipment that they need to be able to work. Specifically to the 4 people that you mentioned that
apparently some people misjudge them and try to apprehend them. They are in fact members of the national security apparatus, and they were actually sent on official duty. There were some miscommunication somewhere along the line and mistrust. It's one of the things that we are trying to resolve. Because there's some bit of mistrust in the general Boko area, people try to assume things that may not be right, and maybe because they don't have the initial information, may try to do things that may not be right. But we are concerned about that mistrust, and we're taking steps to address them. So we are taking steps to ensure that Boko becomes very peaceful. We are taking steps to address the issue of general mistrust, and we are taking steps to ensure that not just Boko, but the entire northern zone is relatively peaceful and safe. If there are people who are not members of security agencies who na mrasaba dwane ya wono so ewo garu ano tempani abaton peso so wono so akasa esra ban no se wabasra dane asrafo no baye he no ewo mo ya Ghana asrafo ya wono hwabo bandi ya tuye na wono hwanu se no man kwaye bia da no won sakra mu na so de kwaye no won de ohunu pefe sa enoma ankwaye kurada enam so nti won peso de mra na ba sha nsam na sabi wakwa gina ba akofo afa no waka bidia ma wono nti aba na raso obetumi aye nhwemu French de afa ho sempo se kwa wasetememu fo na difo a yenro se mra ne wono bedie sa asrafo dom no so na difo na ba bie ne kwa se wono ba mba e ba boa de hye prepre bi no mu a na no so mra ne wono madipa wo se hu isi ye se kwa ba se bambofo wono ba bia ye asabio ntokwa na se menchemu ase penche si a ayo na wo mo so ma mesoso jangum e ma ne nare ne mbom wo mo rese jana asore na wo ba badum no ne mo asrafo we ye wo ba ye de e wo mo kura na ba so jani mama na dare say hey asa ko fa asam foforo e de ababiem enam so nti wo mo koto asere mampanyi na do say we na daro mo ma ya nya na MPP ni andi sisem na mom ba bia enu ma keka kono e wo ne ye hwani atwatwa ntokoro ye e wo ho asem nti ya bo ye homoden a science abaka panyi pa ye ban bombo mu wa wabene mu owro Richard Kumado na ya na di nkomo na ya wasa aso ebra te say ye no e de ba pa na wo setemamufo no eye ye nya na de ne ye to aso nyame ya dom ne ye nya no a ya na no ebedi asem nkomo sahene e wo dom kase no afam ono kra ne san ye marase bedwane e de ma de sey wo so ame wa santemantamu marase bedwafie sansam so no aso so na edianum se captain era o se chemen sabon so na nim centralfo e kasai mo ba kai na mo asen so an centralfo e de ania de akira ebrea na embarase bedwa no ewo ahomeje mu aterafia chakakra nyame ya adom wo chena da na wo sa akwhye adwuma ase pani se nsuo beto aya mframa dikan opani dikan pone ho kakra e de man centralfo. We thought after the conference we were going to be able to reconvene on Tuesday. But later on, we gave ourselves, I think, another week. We thought that if we're not able to do it on the 10th, we were going to go on the 17th. So that was tentatively what we planned to do. Something escaped us. What escaped us is the pendency of the Interparliamentary Union conference in Angola. It begins on the 20th and ends on the 26th or so. Yeah. Normally, the budgets will come around the 15th of November. So we reconvene maybe a month or so to deal with outstanding businesses, including bills that may have to be done before the budget is presented. Now, 31st, we have barely 2 weeks. So it means that we are going to have just about 7 weeks or so for the next meeting of Parliament. It's going to be the shortest. And then we'll have to crowd so many things into that short space of time. We could have invited the governor to come and talk to issues that are not clear to us. You go on a demonstration, you organize a press conference against them, what you think is happening within the corridors, and then you go on a demonstration, then you come back to Parliament to move a motion. Do you want me to support that? Initially, we thought... Ira se chemen sabonsu na yete nkan ya na museni wo Ghana marasebe dwamu ye nuaba na ya chiritwi na ye kɔ ne nkyɛn na ye no edi enkomo asem bi e be kɔ so wo Ghana marasebe dwamu no wono na ya na epone ho edi man de mudi kan hwɛ ye no de na ye wura no ene nsɛmtrɔfo edi nkomo kyena da nyame ya adom a ene ye nte sɛ wo sa kɔ marasebe dwafie wo kɔ firi adwuma ase ye be pema kɔ ye nim aba e be pa ye nya nuaba no a
yɛde asɛm ba bewura mu. Equia were from who said Great Winners Fan Club, a war abrepo, and they won my Munyam Suma Juma Pa. Ama one more ade I saw Aquacobo for moi. And on the chain dump and you for a babaya with Diabua Sunny Bayer. Now one Bessie Boho Kakra, a diamo manfua, a war abrepo patasi, electra area. Now one much remusa, and they so call some potam one man yamianim no quasimni, and show one some no ayaqua be or pa. And I'm soon in a corner dodging home. Now one day to one makuma so say, some your tea be on a simple eka one more temper so a cranwa. One more some bet media one more from dear. Now already da Costa but do one of your president at the Macquay, one of some baka seat in Como, actually one botaye and a baby or more pemco. This is to my dear Cassian side. The woman say, and probably I told Diana, pineapple, a salmon, Yana Boa, a cock, Nayatum Diana, about for so bread, I want beside so. And I, many penny for last year, and you actually was here by a baby the poor Bruno. It is as a mood, my dear, we are. Now, yeah, at the poor report, yeah, to ensure at the amount of report. Now, last I say, and minimum say, and you go to your car, the baby will be the amount for us, and your sofa. Oh, I don't know what can you need also the super. If we are last year, come on, find a mission. The call children's home, I got one yanka, and this year, yeah. Timisa Nastiano, Yabasaya at the Fofra, so Yabasa quality, Nafa, Abrepompa Sayusuna. Ah, whether not Yafa Kona Reswasla, Nadia Dicano, Yabasa, honorable, as I so watch it, Saswati and Car, Omra, Loma Boya, because you made the idea in the Asso. There were the answer of a Subantan crowd, you. I know no assembly member ya no so I want potam ho no kroyari where welfare chairman Adama a Great Winners Fan Club or Daniel a champion one so kasai man mu a wo hwe o man kanko e no man yie yo ene kro ni nkoso na enu bi na ena no pay asi wa hei ene mpanifo hia e di nkomo se kro de ye pene kanko ni nkuntuo enu ti no meni kro no enyina hia e ane company for ASN o mu pese o mu tunsuo e di for community no dey say ya de papa de ya hwa no no ti mpanifo nyina ka bo mu ya adwen kro say e betunsuo na date no esi ne enti no hu say Great Winners nkroma ni nyina twa hia ya de kakra say e wa ye tunsuo no abwa community no se na be ya ahotre e ma wo nsuo verse ohwe e ba esoro ha nyina e to pepo mu tro mo pa je nya adwene bi se sade a ene ye betunsuo abwa community se na be ya community no ba ya so ba fo mu sabio ansa de ye betuo ne abwa ye ho asie eti no nya de a ya be cha wa ha webe ya be 2-3 months no ye be ye bibia ne akomisi na ya ma manfo adisi. I was away a assembly member ya no a wabrepom patasi electoral area on monya for Daniel a champion. Bosumi ayi wo me dada toso aduo no na eda no eye dwoada. Nsantwafo nhia modie bi ekoso ewo ahyerem ya eno ewo ofenso ewo asantemantem hase ya. Na ne nyina no ene se oba ahema ya owo mpotem honum ene ne dom na de nsantwafo nhia modie ekoso na ya agiman se wa wono yo bi a woka adesibusua ye wo ahyerem no ho ne nsam ene dom no nsam a omode atodwa ayese yewura keke sapon ono adehye wo mpatam ho nyina agena tum mo be kai ne mo ahye ne nso a ebere kakra nie ena ofenso mahin na ekwa ekura na ehu akohia se anoma tu a anoma sinti wo yi obi ono ba be kira santima ewura se yewura agene tum a na jasa mamere ne amane ye kwan so na ba kwan ama nipa na timi akoswai agye tum sampa wona etoa akonwa no edie so ehu asam ne de mwate bebere e wo masom na eno na adehye no de tudwa esrese be ya yewura entie wo mo kakra wadawro ma se yewura keke sapono a na omo fili no yada no a senka wo to aso de ama wo mo a enka o made baje ho yie pa na agiman se wansam a wode mansam trofoni man nyina pe yewura kofi kodua sapon se omedi wo fenso se ofenso man hene yewura ya ka na asemi nam amamre ni amane kwan so e de na dwa ato akoi na wonye enipa dun woche nanso enam akomapa ene opepa ene wasompa wasomofenso man ti no
Nana Hema and not Sankunya, Edging a guard to a 2 more, or Jane 2 more say, or may your mind, and my offense of mine. Yajidi say, and some bring a cosso. I'm a central for an enemy, dear Shamui, to be said. Yamra, and your offense so this year. Me pacho antiside the biada. Yera your offense so this year, assume this year concra. What difference of mine hina, a ye. Yamra, a difference of mine hina, a ye in Tina, a day another ready. As well, Yamra will turn for that song, and so on say. And that was same be wakatu yan so say eye ashrem for ya no mensu agu ya so anase eno mi bi da yan so enti se ye di akonya ni bia enye ye no yesre ka say enti sada a ya wo ho adansedie wo ho say enti sa ti yesre ye nwa na akonya say yesre won ompire won achi biem na won kohwe nkrate ma kire say ye no munsuo ana abosom bi enwu ye so afi ho dadaada enti sa say ye no na jamfrem pon yes, I get a booyan so. Annie, a free walk to your say young Rassi, one sign con the chibian. Now one question cratemo. Nayan and Sarkon your way say so. As say young ra. Any as Santana Town con your say. And penny for can be say. So Cotos are boy to win me as well. Cassa sorry and so, and Cassa sorry me so. And that dear a offering so mine. A tribunal a bay of crow for fro. And to say, I one mem. Nayan I'm our friends so mine. Naya, you know, I'm a master one yako, and for dear all come our friends so mine. A duffel frobino, a bayo will be soon a dear Santa mine, a becca. A mabuno ma. I our friends so. I show my this year, your friends so. Yes, in the pea, as in just say. A soon be a dian sono, and Cratania dance your what a tresse, and near Subian. See, Nana, Ajimai Sewa, a chino. Ana abusuapani edema adesibusua ye wo horom na na kwasi owusu amo no so nsam a wode ma ye nie no so eka edefa ho na ne nsam a wode ma nsamtwerofo no ye hwese de nem akoso akobra ni atoso aduosia miensa ya nam so ama so kompanyofo nkoda batan ane ahwefo nyina de atodwa akira santete ya de a ehu ehia pa enam so nti warmokoto ade asrasa antetie no sane eya ne mpempi no ano so kompanyofo na sempo o man no ngomasua so e no taka sai mi amo akoda mi antia akoda ne yade no wose ama ye mofra na sei enkoda na yakachi ewontetie mu ya won besrasa sie so kwa kofa babie mu a anka betumi aboaye na professor Kwasi Edinkra wono Sunyane Technical University where vice chancellor e honom wono ena ye ho wo sonkon ya wono to nsafre no e wo dwumadie no ase wakasa ye e kire nsempim mu discipline ya dia e kire se yewe menye we nti se akwala no koye de any kwan se oye na e wo se etumi punishment nti me suggest say aban hwe na ensan fa corporal punishment emra the school system no na yenya na last resort said the misi eputu no last resort yes bia opagya ho na teacher ni na obro akwala but ye won niema bi ho a nkwala ya is otia mo nti sa atia no amamu a time bia no there will be lack of discipline I was say aban bam parents I was say teachers ejina na aban ma omo kwan teachers kwan say so akwala ye boni bi to a certain level a teacher ni say utumi apply corporal punishment na akwala no etumi sua nyansa alumni that is all students association so omo nyina bam na omo ani di the schools na echi say be ya omo nkoso omo project classrooms e dru ba bi ko nkwala nya ba bi ntra na omo sua ade nti ye hia moa community leaders say nyina boa business communities we share community bi ma o ye business na o business akoyi a say utumi hu say obetumi aboa schools e wo ho say schools no na paja youth no say ochina bi ye mpanifo no ye ni ho a na sa nkwala no anya good training na obetumi take over nkwala no bebre say akoya get rich quicker
ama a syndrome bi awura mu ama kyese kwala obehu akwala na 18 years na oka a gang of armed robbers na omunam na omu kunkrofo enti emoaman no enti ewosie nyina de ensa ehyaase na atumi ama ne ma akoyie ewe school system na kwala no asua nyansa asua ahobrase na omu asua brapa na omu atumi de asua de akomu anim na omu be successful leaders in the future. And watch no Deputy Attorney General when Monyan for Alfred Chia Boa no cray one another guest of Anna ya Emrebia Chamu now was Sako Suku I was Yaponi Moon one also Akasai etu our four and Encodanfo. Stakeholders are Kasafani Pabe home. Yet our four I was to be a see pass Mama Oman so I discipline. We are for free while teacher for idea man come on Monsono or more. Asudi kese eda omoso enu achi se yehwe community ayiwom se wo kwa sorry mosque obia oji se maimu we bi ye no school for eti omo se baso mu wie school ya fa nte bia nro mu yi ama manye discipline da ha ye man nya de betima na kono mani tina me gidi se team na da sa de we so no e wo se nyina somu yi na yehwe ye nyina asede se ye man kura no school be wie school na ye school ma baka se o nya qualification mo school a o ma wi a ye kasa branch we wie school ababa we wie school ni se dipa no ade bi e woni mu se ye de man ba school a ye ni ha bi ye de kwana abejam emramu no mo na mo hwe mo se awofo nti de wo se mo ye man kwana na timi behave ye ni ade teacher mo se tumi no se so metumi sa ade no se ye hwe school for no so a wo ya akoda sometimes kan e boy na wonte ase ba onyi du be no se de na afutu ye de ma na aba ewo mu pa omo so omro mo ni ase na fe omro mo ho ase kakra se teacher fitimi control mu ye then lastly to awofo Mutimi ka so do be school obane be fia on hwe de ekoso e basa na akra ne be fia na se odi boni bia na so ya de bia nya teacher ni ehu de be hia se nkra so be fia be tie ni ahwe de omo ye etimi ne sabe ma nkra de develop omo ye amagana so atimi akonanim Watching no headmaster the Mesuku no or according or Sama for so Casa Chose, a woman Sukuna born home or drain one yama pinu amudie, nan so on here caddy. ABC and so say a persia and science no it mean increase intake. Yes, increase intake now her lab nice since 1969. Osha afa na nipa 140 at ago. Tiebasa kwararin from trea practicals would mean no more. Enuntini epe yedi we no yedi asi ami so say by 2 years to come and say any speed no me inaugurate a new science lab. Ye won kwada bia omo asay I say it me motivate you na omo do more. The individuals or students and friends of the sector omo sponsor that awards no if department PI department I award them the medal any amount certificate any amount cash prize and about we so staff no so your best teacher and then best non-teaching staff in him see we no a bejinja nkwada na amoma suade na I reflect e wo fana exam and them say intake no increase in category A schools no you know you pese yetimi nya more classrooms so that yes you betimi aja apa single track and teachers Bangalore over school out of 206 teaching staff and 90 non-teaching staff only 47 stays on campus. I was saying attending your headmaster ya wada Sunyana Senior High School and no or according or say mafo. I was my young quay china young fire me abana na ya chiri one the sea and name Ghana and Marasebe Nana a radiasum doing kawo. Nana ya radiasum doing kawo. Suminia Bema. Ye hwese ye benya ye nuaba nana awurade asomdwen ka wo temenka onka Suminia Bema na wapomu te sen obade adom me ho ye na musoe nyame adom enya nte se nyame adom a wo kyena da se bibia nsi a emaraso bedwaforo ehya be hye adwuma ase wararoma wotietie mu kakra be na waboabo na kyena de na ye hwe anim wo Ghana maraso bedwamu mini amamenda wasini akwanya wodi amami anwumre se ne wadi kan abo amane busumi mensantem ani ana amrase bedwan bo ma ho mediem na wo mo beto mo dwumadie so ewo empesi ahodo so sanya beye a ntuntunuma ebetumi afa ne tumo petra wo man Ghana na ene enkase speaker of parliament Urban man at peace of Babel
Then Bannister, Speaker said, Ojina Order 37, our standing order of Parliament. So, and now some packers came to a catcher of my Ghana, and can I said the Japan said, my woman, Giano, almost the Abana year, and Lucy, Yamea Dumois, or Tina Ebna, and no pen do, Rashebe Gani Baka Sipana. Now, one more quarter, Mujuma, dear, so said, one more again. Na esan se Sompa ye hu a ye beka ye ti ebedi hu adanse nti ye hwe ni mo se nyame ya adom a third meeting ye wo 8 parliament a wotena na shebeda no start ye no ade kete ba ko a esipuno so eye se wo mo hwe ni mu se opani ene wo no che o man Ghana sitatem so ononya for king of Oriata ode afi 2024 akonmatika no Baba the team must say big and watching your better buying him a hoodoo, send lay a buy what is near Bibo, and now so already tax Ediama company, and now so a buy for all pay will be and no better to send more general. The better sending na buy back one and one. Now what do you have them? I should be Japan almost 13 years so now the Stefan. Almost add to more Edia Pro, my Dan and Crankle. And what you know, yeah, chance. I'm not a baby about my gun and I said the fear and fear and send almost to meet you with my way. A anti LGBTQI plus a mano. And my said I know at the time I say, I'm coming to a baby Christmas was feeling here. Now, Sam Rano almost to move in a year. And you see, Rebecca and you say, or no, do my DRC. Anti LGBTQ man of my table than the and answer almost anything. Now, after one time, here by part of my Ghana, and the man himself of Parliamentary. When you are more is where you are from, I'm a name or Mamia to tear from myself. But now, and I shall be done in Tom, do my dear son, dance away. A dear man over the Kappa home, or my who brother or my way, I do start buying up through every boy in Myanmar one more. And wait to enter your baby Christmas. Can I say to say for probably to my bamba who some and yet a son say, I dear bet you over to say a cool big ha, I dear bet you or yes and a poor comfort. Obi a Ukraina and the bet Yanisa flap for said you almost took to my poor and you see the apostle of Ganu and an important or China, a brand parliament air cover, said their flap for shaking on the floor of Galunum. A DNA Dina woman, men lay one much than a poor blessed. One more bay, one more near my party book, at the door, my Ghana. And you see, really near my yashin, or Chinamucho will do my dear, or my better now, or Marketo, and your master, yes. Msem pempi ne sebia omo wa ahomegye mu sana sebia omo sai ko machia ya na attendance ya na ewo fam kakra e kira no wodi wani to fam kakra hwe no hwe a attendance ne be encouraging kakra say Ochina no mu ni de attendance no metimi aka say ebeche nkran kakra na efi ebi a wukode kon nyanya ni say nyame adom a memne ndaye ni MPP for call prime enti efiti we kon we the attendance no ba fam a mani nye tumamu wanwa enye omo port say o ma cheda se o mo na wase nua bana na ya chiritwie ne ete nka woni si anam Ghana emara se bedwamu 21st clinic the sciatica expert ya ye kan for dia mo bibia obi a woto asentene no twenwa de ba wona mo no wona wo hia se wo ko na dokotafo ehwehwe na massage bi ho ma wo mtumi massage o kama ye wie de duro account 21st ye wo hwa overseas junction ye ben alpha radio no ye branches ne makoma kodunum sanse ya bene pa wo ma Ghana fa na ba bia de ya je ho afa wo ko oboase a ye wo cancel quarters square junction Encrandoma market Sunyan and Cranson at Techiman, and your branches in Kaye for 0540 311 311 0540 311 311 3 Herbal Center, what the 3 capsules about
ayakoko masete duro pa tatahwe ya yan Canada wo etumi sisia de koko enafe ayamtim sa woko pharmaceutical shops ahodo mu aya bisasa wo pe 3 herbal center wo mu no pa wo mo de aba 3 core capsules ni bi sanse eno ne duro ebeboa wo for your home no 0546 107 107 0546 107 107 na mezo and 5G on sana watch na wie no ema wankasa weekend no ekwo kama esanse mezo de wo de serve a abusua ede pa ahoden so wom na rena sanso boawo da mo ni nyina wo ni di kura no a edawe mu a enuoma koboko ede ma wo kwa manager Daniel 21st clinic Sean overseas ho no wo okwa won sabeka bia na say be kind supermarket wano manye ene de keka ho for your man ni eni nkomo e wo 0246 270221 0246 270221 ye jira reso ye ton kratel ye ba pinu a na akechi. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. 21st clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia ji se 21st clinic nkoa wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo ma gidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho 0540 311 311 0540 311 311 There's a 21st clinic woman is sciatica expert Sompa achedie yaba Sompa achedie 2023 Bible say nyame sompa pani say ubi ko wunyanka ene ewisia mobo enuti na Sompa 93.1 Kumase Sompa 90.7 Enkransa Sompa 98.9 Sunyane yakabom se bronye yebema enisia ene krafo edidi na yanko ayetimi agese wo beboa yen enti say yesika fatu ahomatrofo iso 0598 559802 meetimu biem 0598 559802 edi e woso yeta 1 media na November bosome no ne de edi kan na ye tworo ekrafo ni din enti say won kransa na wo ye krania kotro udin e wo Sompa enkransa GCB edanimu ho a wo sunyane so a kotro udin e wo Sompa sunyane night market ho a na Kumase de ekrafo nyina ba be tworo won mu din e wo Sompa ye ni no hotel de anu hye eye busumi du ba kono ne de di kan na dwumade anu akasa de bronya busumi ne de to so aduonu ba ko ne bebodwa trada na de amode dum ye no ye de ama ekrafo yi wo de bibi wo 1 million ko se 1 million wo de ba to akoko me ba to akoko na de abomo na me de abomo no so eni anwane sadi si no so nyame nhira pa mo ya de pa na yesika na yentuma so a wo betimi de aba afenso se niema bi ense ye ti se mo eni anwa so a yebeji mo amu ye bi afie etwa mu no emu adanse de de mo amu nim Sompa achede 2023 abusuafo yamfa ye ho hyem na propose prepa obodu ponko mu ye nyankopon obeyiye wiye Sompa achede 2023 ekunafo eni enyanka ne so wo mu bedidi TV Emma Aketiapa.
abusiafo ebada mo sese magyebrachwe ye afa ya sanso koye chini akwa akodi nkomo basesi ye ne oro Richard Kumado opanyi ya bana bambo mu a wabene mu dane da nyana ya tare ne atwetwe nkomo na enanso ya kwone abone punum na ye ne no adi nkomo ye Richard ya mo adwo menya mejeso na wo ye de mpatwan ye nyina ye ti opanyi kase wo ho ye mpatwan yo ya da nyame ase ayahwa tempani sensam ya na sentam edi atwaguo wo magana mu nam so krama video bia abeba se ya twa bi mochi asrafo akobibu akobu bi mu ne ade no bia nane da obi che sasem we ya wada ma bone nyina atofo afama ya ede be pote pa na ko so sa watemu asem pa o eya soldiers a o de mra sha o muta Kana we no much and was issued and in law enforcement you are no punishable of offenses rationalizes bad behavior and promotes antisocial tendencies in society. In a time, they can say, I'm a debony, I am an issue, and because you super debony, I'm in fair and constitution. That is exactly what happened. Jankomba boban na won ma hwa japade sense ni ade ne de wo na ekunkum ya de hie enti kanhwehwemu frenche mu nkoso kwakwa bambo mu panyini asemi wo besene se na baka ne se afatemawufo na asrafo ho because o share the omo ye wo ayawa so west wagon hey I know mo she ejra that small boy na omo bo no to talk or draw or Braxton and then obi anfa ko bisa say we didi ana na wa school me ma menya ska wo hu bi hwe no omo ko efraza omo ya the same thing omo ko wa omo ko ashama almost all this time because it's a security leadership here so weak irrationalizing that behavior and na ya omo go so yes and many obi can say let's go to court and prosecute this matter many omo ga ya na wo bi so be kasa asade yi ayeko ayeno dan nyina ne pampi bia no mabunu hia na asrafo na sempo abambofo ba hono mu a woye na te se ye no ne mroso na taba enti nkebetumi kura no a abra te se ye mu no yenyi abambofo mfiri ho sasemi woni omafo ba ya adwen sa definitely me no mo ya adwen na no sa no nkebe ya dan ne bambo ne yatumi asomu yie sanse wo mo so ka ho ana ne oma no so no ni omo dia ya na say en kwata say bambo be na omo boy in the dra bambo asembe no mo di ko and what was the outcome omo ko entraza bambo be na mo ko bo omo ko asama your personal girlfriend issue bambo be na wo it's people taking the law into their own hands and they mean that's the way it is asade na si atemamufo no so yenya won mo hwemfa so twe bi ama won mtina dan nyina na temamufo no so timinya apa hand bi eye no man san fata de ma ya bambofo no in the case of Ejura etuma for them no ye in the case of Gary Pepania ya Kansas here we mo kan say mo ye national security for time na me ya juma obi na obi ake Mr. Proka na sometimes police forecast committee at the police station. Now yet me lock you, now ya fresh up, now ya baba bill. And to some more claim some way and not to do before and a music guys way action. Almost the mark of police station. And almost to and almost to no come and come police for and come police station. Now no aqua passengers about to go like their animals. You beat about 200 people, mess them up, then you come and say you are sorry. In this case, these boys, what have they done wrong? Boko area, a very fragile area. And the government spends about $1.2 million or the 1.2 million Ghana cedis on peacekeeping in Boko. A very fragile, complicated area. Yeah, besides, I say, gas we almost call you almost national security. They put the ban on Mukoya war. Aside from being a war,
police if I are training or any soldiers or more no more to me. And somebody is lying, and we don't want to speak the truth. Auntie, a situation like this, no, but to Mabuno for sir, I brought to say Modian Yanye. No, I think we need political leadership, and we need security leadership in this country. The we are creating too many chaotic situations. You never know who is going to be beating the next time. Now, be asking how to make no cause. Everyone they carry kerosene. Everyone they carry petrol. Everyone they carry they carry water. Some people carry application and all that. And so when you are a nation and you keep on creating these chaotic situations, actually I want to say it can create many dreadful problems for you. Thank you. I was sorry, I'm not a chunko ye or Richard Kumato. A penny about a bamboo more, been ye papa, and your sister, watch out your money, a what tempani. A young man pimping what I says, so I do hear you, my dear, a cost so a body munyan sapena fences on contabu, and I'm pimping ya what I saw your man on office your fast and what drink here. Baby will be a Gina Scusa Hodono, and he might be a man for Christ. Say, I'm not accepting that. I'm not accepting that. And I also do. I could enter class. I'm not accepting that. Nina, a man for a gusuya or come wasam. Then I found I know a gusua, a coso den. Ya say, presec, opoku ware, and I feel so a chimota. Na excuse me and say a day at intim so. Or so for share and once you some so a maimu, doctor or say a duchum. What the cannon some draw for a dinkum and a boko couldn't man. A great job done. Our students, we are here because of you. Today is indeed a very great day. I want to take this opportunity to salute the President of the Republic, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, for the great investment he has made in science, technology, engineering, and mathematics. He has done a great job, and today we are here to celebrate the great work he has done and to thank Prime Time for championing this great competition, which is very famous for very good reasons. Today we are here with 3 great high schools in this country. I know Pokuare doesn't call themselves high school, they say they are the school. And Achimota is also a school. And of course, Presec is here. So we are going to watch who wins. No matter what happens, understand, contestants, that you have really done well for yourselves and for your school. You have learned how to Yura or say our duty my so far or share a woman some so now a bum penifoni papi so I would medina say you go so a de Cassiano a call Neviano. Nipa obedi nim schools obedi nim nyina so no ye mo asem ebebro I was sorry to ansem no so na certain video bi eba betoja ya na efa Tiger IPI wo mo hwemo sonkon ya wo mo de ba ya fa Minister of State ya wo Finance Ministry Ora Charles Edubuahen ehon na so video ni mo no na echire mo se anas arme ya anas eya ne ko ye kan se Tiger IPI omni Ora Charles Edubuahen ehia ama nkomatwetwe mu no wapanyi ba betu dwakere mu se se won betimi kurampo anya investors ama won mabo mayi mu a age se won mu tua $200,000 adema yewra baomia ekoba na saade ne fofolafo ombenya mu kama investors no che se ekwan mu bebie ni ade a na abra sa video ne ba ye no yewra baomia eba bayi na no abasane teacher asa wono waka soro ka fom sa asam no ne video no onim ho hwe na November bosome no mu wa fempemie no ane aduonu mienu no mu ana oraba omi adekoto ni Facebook ano wo kire se sane ebe na ne ho besan na wo monfo nka sa adamudie ne ade wono so yigi binti Ora Charles Edubuahen papa yempam no na enhwemo frenchem entumi enkoso sansa wono no wo betumi akase so dua na wa kire mu se adamudie de emfare
n'akyi asɛm no kɔba saa no special prosecutor wɔgye si ne naso ɛyɛ sɛ kɛta hyehyɛ proyɛ dwirim ne kankan deɛ ɛno kyekyere nti na aban no de no bɛtena akɔnya soɔ ɛnam so nti wɔbɛhwɛ no wayɛ mu nhwehwɛmu paa ɛno ani yɛtete akyerɛ sɛ special prosecutor ne nhwɛmu wɔyɛyɛ no wɔde aba awieeɛ ama wɔkyerɛ mu sɛ yɛwura Charles Edu Buahem ade a yɛbɛka no sɛ wɔbi tumi bi a wɔwɔ anaasɛ mpo sɛ kwabra kɛse te ha yi na wɔnim panyini bi wɔ aban mu a na magyina ɛno so na mede adaadaa wɔbi agye sika sɛ o kwabra kɛse deɛ ɛyɛ me nipa enti woma me $10,000 a yɛbɛku asɛm no koraa ɛyɛ saa bɛpɛ na owura Charles Edu Buahem wɔyɛ yɛyi ɛnam so ama special prosecutor wɔn hwɛ mu a wɔn yɛyɛ no ɛnɛ yi ɛnneɛma no nyinaa dɛm pɛfɛ ama nnɛ wɔn kyerɛ sɛ case no wɔn makoro su investigation a na wɔn ɛyɛ ɛde fa asɛm yi ho na ɛbɛkɔ so adeɛ ne adeɛ kyerɛ deɛ bɛpie firi ma baabiata yɛma ma so ɛnsi wɔ ho yɛkɔ ahafoano south west ɛwɔ asantemantam ha sɛ yɛnnua bɛrima Ebenezer owusu ansa ɛna mpempie no yɛ na wɔta bɔ yamaneɛ ɛde firi Mankranso ɛne ne mpɔtamu Mankranso magistrate court no akɔ atenaseɛ na bere a wɔkɔ atenaseɛ no wɔtwa ɛde ma owura bi ɛfɛ sɛ Kwabena yɛboa sɛ wɔnyɛ na wɔna no ho mmara wɔde ɛnkyɛ ɛbɛba sɛ esi a nhwɛmu ɛne nkara kakra yɛ ɛwɔ mu ɛkyerɛ sɛ wɔn susu sɛ abranteɛ yɛfrɛ no sɛ Kwabena yɛboa yi wɔno ana ɛde mmara ahyɛ ne nsam na ne kankyema wɔbɔ ne tuo yɛ akyerɛ sɛ akɔyɛ asɛm ɛde ma ade hyɛ yɛ wɔ Mankranso ɛne ne mpɔtam a obia ɛka ho asɛm yie paa na sɛdeɛ yɛbɛyɛ na yɛbɛte asɛm no mu yie paa nti no yɛbɛkɔ ahoma no so sɛsi a na ansa na yɛne Ebenezer owusu ansa kora bɛdi nkɔmmɔ no Ebenezer di kan no ɛne yɛwura Mamudu Badago wɔn na yɛnua ba yi a ne wɔn ka te asefoɔ ho bie mu yi ne papa ɛno no na yɛntie nsɛm wɔde ma Ebenezer no akyi na yɛni nkɔmmɔ bi sɛsi a manya jɛkyerɛ kakra da wɔ manka adwenkyerɛ no manka adwenkyerɛ menka no director kɔfo no nkɔ so deɛ ɛbɛgya nkɔraa no dɛdwerɛkyerɛ bi a de bɛma me nam de agya nkɔraa yɛne wo hɛ no tena nkɔ no nsɛm abɔ wɔ kɔkora mentumi yɛdwuma nhwɛ wɔ no meyere so abɔborowa ɔmɛnyɛ ọjọ́ nkọ̀dá mi nù wàá wà fún ọkùnkùn mi yàrá ọjọ́ nkọ̀dá mi nù òkyìrì wékyìrì bẹ́ẹ̀ náà wọ́n mọ̀ ẹ̀yẹ kúrò aduane bẹ́ẹ̀ náà wọ́n mọ̀ ẹ̀yẹ kúrò aduane ndekura aduane die kura ayé asam mẹ́yà mpẹ́ kẹ́kyìrì mọ́ nkọ̀dá mi. yɛnua bai ne papa Muhammad Badago na yɛte de kan Ebenezer awurade asomdwe nka wo nka wo so Kwabena na wapɔ te sɛn Kwabena nyame adom bibia yɛ bɔkɔ ɛnɛ bra Mankranso magistrate court no kɔ atenase no Roma de ma wayɛ ni kakra bɛ na wode sɔ so medase wabra ɛnɛ Mankranso magistrate court tena ase a her lordship onimnyamfo Millicent Okra wɔte na adwam a ɔtoto sɛde bɛyɛ court no ɛbɛkɔtɔɔtee no wabra yɛde Kwabena yɛboa ɛbɛgyina court no chief prosecutor Mohammed Isa ejina simpie so a ɔkasa na ɔde to dwa akyerɛ mu sɛ saa abrante a yɛfrɛ no Kwabena yɛboa yi wɔde mfinhyɛ aduasa wɔno ne kankyema ɛkɔhyɛ dɛm a kyɛ sɛ na lɔvelɔve a ɔmu dia na obi ahu deɛ kɔbaeɛ a abrante Kwabena yɛboa etimi ɛde tuo ɛbɔ abrante ababaawa a yɛfrɛ no Asha Mohammed ɛma ne to anananom wɔn nsia do a wɔn ka ate asefoɔ ho biem no ɛno na nam so ma wɔde saa asɛm wo nyinaa to kɔɔto anim no ɛna kɔɔto wo busa sɛ abranteɛ anokɔsɛm wodifoɔ anaasɛ wodi bɛm abranteɛ no yɛ sɛ saa bere a no wɔne ababaawa no ɛdi saa agorɔ no ne tuo ne sɛn ɛdan ho a wɔno nso ahunu kɔ akorɔ fa so a etuo no yi efiri dan no ho maa ne bɛbɔ ababaawa no etu ɔno deɛ oni fɔ ɛno na kɔɔto tena ase din a wɔn ɔhwɛ a ɔsɛm ho asɛm yi a abranteɛ kɛ ɛyɛ akɔ dane anadwoma n'asɛm eti abranteɛ no nkɔnkɔ dɛm bosom yi a yɛba abɛwura mi 30th November ɛna wɔn san fa ne mmara na wɔn fa mmara mɛgyina court na sɛ court ɛtoto n'ano na sɛ mmara anaasɛ ɛbɔ na wɔne aban bɛkɔ akɔko ahye paa eti sɛsɛm no kasa deɛ yɛde abranteɛ a yɛfrɛ no Kwabena yɛboa akɔ dɛm ɛwɔ nyenyaade ɛwɔ bosom baako yi mu sɛ na ɛbɛyɛ a omu aposifo mu Mankranso ebetumi adɔ asɛm no bɔ sukɔ paa no matimi enya sobo kɛseɛ ɛde aba bɛbɔ no eti sɛsɛm no kasa deɛ yɛde na akɔ akɔhyɛ mu
bosome ba ko pepepe o musa de ne ba o mbeto asɛm no so ɛwɔ Mankanso Magistrate Court ho ma hu sɛ wone ne papa di nkɔmɔ papa no hwɛ ne mfie no kɔ nanim yie paa ma hu sɛ wɔde adesrɛdeɛ bi etu dwa ɛde asɛm no wɔka wadaroma kwabena sɛ de na o sika no ababaawa Aisha Muhammad yi ɛyɛ adeɛ sɛ wagya nkɔda mmienu ɛwɔ akyire ɛno ɛnenam so ma papa no kyerɛ sɛ da bia da o mbɛba court no yɛ adeɛ sɛ yɛnka hwɛ nkyerɛ wɔ mu ɛno ane sɛ yɛtoto aberanteɛ no ano kakra ne asɛ tu ɛde ahyɛda ɛno no ɔde tu dwa kyerɛ mu sɛ ababaawa no ɛwuyɛ no wagya mma mmienu akyɛ sɛ ɛma mmienu no nkɔda nko a ɛna wɔ mu nso so wagya wɔ akyire ɛna ɔde adesrɛdeɛ to court no anim sɛ wɔn mu nyɛ bi mu asɛ na bɛyɛ akwadaa mmienu na wɔn wagya no wɔ akyire no wɔn bɛtumi anya fapem anaasɛ wɔn bɛnya nsiakyi baabi ɛde ama saa nkwadaa mmienu san sɛ papa no wɔn ne mfie no kɔ anim paa ɛna ne yere nso so mfie nkɔ anim eti sɛ nkwadaa wɔn anya fapem bi ama wɔn a ɛbɛha adwene eti ɛno na ɔde adesrɛdeɛ ɛto Ghana ban anim sɛ wɔn mu nyɛ bi mu asɛ na bɛyɛ nkwadaa mmienu a saa Aisha Muhammad yi ɛtumi ɛgya wɔn mu akyire no wɔn bɛtumi anya nwoma mu fapem na afei nso so wɔn bɛtumi anyini ɛwɔ atiasefo asase so a wɔn bɛnya mmoa ɛde afiri aban hɔ. ɛza wɔne kwabena yɛ boɔ yɛ na ɛwɔ saa nkɔdaa mmienu yɛ anaa. dabi kwabena yɛ boɔ no yɛ aberante a ɔno ɔba bɛdi ne dwuma sɛ security officer ɛwɔ saa ɛfɔm tu agudi a ɛkɔ so wɔ Afɔno South ase no ɔba bɛdi ne dwuma sɛ security man a wɔn nso bɛhu ababaawa a ɔne ne twɛn mpena maa ne kɔ wie sɛ etuo ɛkasa ababaawa yi eti aberanteɛ no deɛ wɔ ɛnyɛ ɔne ababaawa no ɛwɔ nkura no mmienu koraa. tuti anaasɛ bi ate abɔfra yɛ bia. kwabena winim saa tuo yi a ɛyɛ pɔmpa hyɛni bi no ɛnu bi ɛna etimi ɛto bɔ ababaawa no a na ɔkyerɛ sɛ ɛsɛn dan ho ɛna ɛto bɔ ababaawa no na so wohwɛ sɛ nea etuo no nso so esi bɔ ababaawa no a ɛnu bibia nkyerɛ sɛ na ɛsɛn hɔ na ɛto bɔ ababaawa no eti ɛyɛ saa pɔmpa hyɛni bi no ɛna etimi ɛbɔ ababaawa no ma ne to anana no wɔn sie do no na papa no kwa ka abaya ne fa ifiri sɛ enya ne nteɛ sɛ ɛbere a etuo no ka abaya na ɔmu di nhyiamu ɛwɔ ɛmpa no so etuo no ka abaya ne fa he asɛ yɛadwumi yɛ na kakra kwabena etuo no ɛkasa no wɔ n'akyi na wohwɛ sɛ na etuo no si kaa no koraa na wabra a wɔn di ne firi ɛhɔ saa efie hɔ ɛde ne ba wɔn ani nkanfa no a nkɔbɔ abusuafo amaneɛ koraa deɛ wɔn ti yɛ ne sɛ wɔn de hyia no etu aka na yɛde na aba abɛsena akɔ akɔto mɔkyerɛ ansa na wɔn ba bɛyi apolisifoɔ koraa so tie sɛ ababaawa no etu aka na wɔn de na akɔ akɔto mɔkyerɛ eti na akɔ yɛ sɛ ɛyɛ mpa so wɔn de hyɛ sɛ mpa so agorɔ die na wɔn die nanso so no ohwɛ sɛ neɛ etuo no si bɔɔl n'akyi ɛmaa ne baa n'anim no deɛ a ekyirem sɛ asɛ ɔbɔ firi n'akyi na maa ne ɛba bɛpie n'anim a ɛtumi kɔfa asɛ ɛwue ɛde brɛ ababaawa yi. awia anaasɛ anɔpa. kwabena ɛyɛ anadwo na saa asɛm wɔ esi eti na abɔ bɛyɛ sɛ dumienu a ɛyɛ ahomakye mu wɔ no ɛna saa asɛm yi si a wɔn tumi de ababaawa no twɛn mu bɛsɛn kɔɔ mɔkyerɛ a ɛno ɛwɔ Mankanso ha yɛ abie ɛno nti na mmaa abusuafoɔ no ka sɛ ɛyɛ buapayo na aberanteɛ no etumi de saa egyina so kun ababaawa no na kasa bi nso kɔ ekyirɛkyirɛ sɛ ababaawa no sɛ na wakɔ akɔhu aberanteɛ foforɔ a na ɔno nso n'ani gye ne ho paa no etia no na ɛkɔfa saa mɛntɛm wase baeɛ a ɛmaa saa tue ɛkasa ayi kwabena yɛ boa no wɔn kɔkyerɛ ne hɛn ase wɔwie yɛ no wɔyɛ mɛmasɛm egyina hɔ a. aberanteɛ no wabra wɔde tuo ne bɔɔl no saa na wɔyɛɛ no wɔn ankasa sɛ deɛ akyire saa ma wɔn saa de ne kɔkɔkyɛ mɔkyerɛ ansa na wɔkɔbɔ apolisifoɔ sɛ amaneɛ sɛ watotuo de abɔ ababaawa bi ama ababaawa no awu etu ɔno ara de ne kɔma apolisifoɔ bɔkɔɔ. ɛne adwuma Ebenezer wɔwu so ansa yɛma ne bɔfoɔ yɛ wɔ Ahafo South West ɛwɔ Asantemantam ɛna ɔde saa nsɛm wei adan yɛ yi. Express Group abusua yɛde woto fa yɛde wokɔ Canada, USA, UK, New Zealand, Germany ne deɛ kaka ho yɛsɛ wo deɛ brawate deɛ ohia no yɛ mmoa kuma bi yɛ de bɛboa wo na ɔdam ɔpɛ sɛ wokɔsua deɛ wɔ aburokyira anaasɛ mpa wokɔyɛ adwuma wɔ hɔ visa ɛna wopɛ obi ama na gye bi ama wo ticket ne nyina dae de ho dwuma holidays na wopɛ sɛ wokɔ a ɛyɛ Express Group yɛde woto fa Kumasi wɔ Asafo Labour runabout and crying Kaneshi First Light hɔ no Atama Community 18 ɛne deɛ keka ka ho frɛ yɛ 0249 00
0448. I care herbal clinic near Wasaya Safi and Yen. Yawajo so Zongo Junction. I ask an so Sir Bannon Pemua Abusia. Yabremupa see bet to me a show. Parone Barmy dear bosses, Yadia Waposwa Pem. Sasabra now with Tita Pow. A paroni bam. Hapati so on me boosting Mrs. Tamnom. Now could you tell dear Pia Passaboni Pedianum. Freya was 0530 721165. Universal Natural Clinic in Ye. I was saying, what is a funny stroke na. Waposwa na ya within a tap power. Siataka Yadiana Hawa. A Universal Natural Clinic. Young China was so bad. I told you S-line a babonsum. Young man near 0556 224102 0556 224102. I was your general in something na AC. Your first da and Marcusia Sumwa, one and Yamiadom so better if you didn't chim ye. Coco America Jan Don so bonichidom. Ya Grace one no I won't feed them. A fair Saddam Coma news team Nina or Santiago Benedict ya what I know. Akusia a Jewa Quadia Boatin enemy D mene. Nana. Kwabra kesi ya soro soma sempeni pa dwumadino forusu bema ene mpani fonso abetransen kaibotew na da soso Obo Heba and Medical Research Center I will say sesa fano se akuma ane hu kronobade fabadaye na ene hu juma emfa ma hepatitis diabetes or power typhoid ulcer kidney na nyina da Obo Heba Medical Research Center ye di hu juma pa adroto adumanu last stop ya bands of mama kenkesala no hono mo a for was 0257 472506 3 Herbal Center what the 3 ointment aba eboapa etumisken rashes a what pimples will be a wonenchina propro hawo wotire nyu pese fu a 3 Herbal Center ye nupa de aba 3 ointment enu bi na wo hia for was 0546 107107 0546 107107 ye the 3 Herbal monso aba we sisi ade atumi no waposo spinal cord ana sempo wutita power 3 bam eno ene betumi aboa wo for 0546 107107 alpha 3 core capsules on sunie koko masete dro sisiatie koko ni ayamutim etumeno pa 0546 107107 0546 107107 national sanyame ya domo de zembayin so enyan karisia na mobro wa konafo wo mbedi die anoti ne yeso mpa achade abusua fa wo de bra wate na wo me ene wo ye ensa de biara da enti se wo muso nya bia betumi aboa maburo nyai won matumi asere national sanyame ya domo November ya ba besim ye ne de dikan ena ya twere konafo din no wada ma wo sunyane ene na mpotamo a ko sunyane 90 market won ma so mpasunyane okwa ebaje osu ye betwere odin kama wo nkranza na bia ya ben nkranza so a konkranza GCB bank no Ghana Commercial Bank abronsan ne mu hono a afresompa kumasenso ya Benrom Hotel no hono ma Shell filling station no ntwa so ne wo awso for ya no 21st December na achade no wankasa ye beche enti wo bibi sa ye mo anwa milogesia ne de kaka ho a obetumi dia pa ana se ye mo ma frefese ahoma so ma ye na send this kind of so 0598 559 802 0598 559 802 ya generous ya den kaibon nyina esi ofoso be man na bedwafo on motoaso